Wantumi angyake, wɔwoa abaayewa no too fam. Akyire bi na wɔfaa no baako bi. Abaayewa nso si wafa no more than 10 times. Nyinsɛn koraa aba mu ɛma wanom aduro. Mentwa so. Mentwa so one day. Because obi a wakɔ training wakɔ training college ayɛ psychology, yɛde nkɔfoɔ ma mmayewa ne mmarima hyɛ wo nsa na woda saa suman yɛ di a. Menyɛ saa de no. Na sɛ wo sɛ wafa no once. Once tɛ yi that time na onya 15. Na wanya. Na otu ɛyi 13 kura na onyae. Ɔbɛkɔ akɔtwa examination. 12 years kura na onyae. Ɔkɔ akɔtwa examination no na She enticed me. Ɛna ɛ. She enticed me. Class four fa o. Mpatsɔ. Meda mo ase aba Kindness TV so. Ɛnɛ nso ɛyɛ ɔdɔ anaasɛ ɛyɛ gyimie ɛne yɛde ɛrebrɛ mo. Ɛyɛ Nafia Ibrahim ɛna medi mu akɔtene ɛnɛ nso. Na yɛnsɛn mmerɛ, momma yɛnhwɛ video yi mmra sisi a. Because obi a wakyerɛ adeɛ, ayɛ headmaster, akɔ retirement, na still wofa school fɔ nkɔdaa. Memfa school ni akɔda bi akɔyɛ. Na akɔda wɔnkɔ school, ɔnkɔ nyɛ na so wɔkɔtwerɛ exams na ɔne ne daeɛ wɔwie da time ɛnyɛ wɔn na aka sɛ wɔwɔ ne final year na ɔne ne daeɛ no. Afei deɛ wɔyi master de sɛ wɔn yɛ akora so ma. Ɛyɛ kɔta koraa wafa no sɛ once, ɛyɛ kɔta koraa wafa no. De sɛ wɔn yɛ akora. Ɛwɔ sɛ yɛtumi ma aban ba, because wɔnyi 69 years, yɛka senior citizen a, yɛka ɔka ho. Wonim sɛ akɔda sɛ obi tumi sɛn so one hour. Yɛne wasɛm. Yɛne wasɛm. Breaking news! Adesima ma ba adom no, ɛyɛ nnura case papa no a na wabɔ dua baako baako, nsuo baako baako 17 ɔde abɔ 15 year old girl no. Ɛno na yɛde n'aba ha no, na ɔse abaayewa no na ɛrape no. N'ani teɛ na wanom san aboro n'ani teɛ na abaayewa no te ne so. Na mibisa ne sɛ, waboro woboro a wadwene aboro so, ɛyɛ dɛn ɛna otumi gyakeeɛ? Ɔso ɔno ankasa no wantumi angyake, wɔwoa abaayewa no too fam. Akyire bi na wɔfaa no baako bi. Abaayewa nso si wafa no more than 10 times. Nyinsɛn koraa aba mu ɛma wanom aduro. Mentwa so, mentwa so one day, because obi a wakɔ training wakɔ training college ayɛ psychology, yɛde nkɔfoɔ ma mmayewa ne mmarima hyɛ wo nsa na woda saa suman yɛ di a. Menyɛ saa de no. Na sɛ wo sɛ wafa no once, once tɛ yi that time na onya 15. Na wanya. Na otu ɛyi 13 kura na onyae. Ɔbɛkɔ akɔtwa examination. 12 years kura na onyae. Ɔkɔ akɔtwa examination no na She enticed me. Ɛna ɛ. She enticed me. Class four fa o. Mpatsɔ. Wɔ class four fa o. Na so ɔyɛ na all this years, na so all this years na. Wɔne ne bɛyɛ sɛ ɔne di ka fa no. Ɛna ɔne na ɔne hwɛ. Bisasa de ntina afei na. Sɛ aduabɔ yi mo hyehyɛ hɔ because ɔmo ne sika nti, ɔnso yɛ akwadaa bɔne, ɔnka baako bɔ ne dua sɛ wɔ osi w'akyi kɔfa bɛrima bi a nsuo wei, nsuo wei wei. Wagye mi sika nti na mi bɔ no dua no. Wagye mi sika. Ɛma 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 mo kurom hɔ mmaa ni hɔ. Mempɛ bi. Aha ti o, wo kurom hɔ bɛ mmaa ni hɔ, obi andi wo sika da? Asa na abɔ dua no. Wo kurom hɔ ɔbaa bi andi wo sika da? Wotu mɛkyi kɔfa bɛrima foforɔ. Wo kurom hɔ ɔbea bi ɔbaa bi. Owia owia mi no. Mi si. Ebi a na mekae wo sɛ nnɛ yɛ wo first time a, ɛyɛ Kindness TV so ɛna wohwɛ no. Subscribe na like yɛ videos a yɛhyɛ, na comment na share ɛma nkurɔfoɔ nso ɛnyɛ bi nhwɛ. Sɛ ebi a yɛyɛ discussion na sɛ ɔne yɛn ɛnyɛ adwene a, mesrɛ wo ara sɛ wobɛ comment na yɛn nyinaa yɛatoatoa adwene. Meda mo ase. One Bishop nso ɛwɔ me nkyɛn wɔ hanom sɛ One Bishop. Ɔbaapa. Nea a yɛhwɛ kakraa yi, ɛyɛ ɔdɔ anaasɛ ɛyɛ gyimie? Asɛm no koraa bɔ me pusa sɛ mete hɔ mayɛ dɔɔ koraa, mayɛ asɛm no abɔ me pusa because Nkora ahyɛ wo. Hwɛ, papa panin baabi a ne mfeɛ du as a headmaster, yɛde wato sukuu ano mmɔfra sɛ hwɛ wɔn so na nkwadaa daakye nyɛ kɛseɛ no, wo ne mmom na wo saa sɛ mmɔfra ne life. Papa yi, baabi a ne mpɛmpɛnso aduru yi, 65. 65. Ghana education foɔ nsɔle o, because yɛn post obi asa akwa o. Sometime before sɛ ɔbɛ post nipa no, ɛyɛ wɔn hwehwɛ ne nneɛma mu, nipa kɔ ne nneɛma mu kakra, ɛna ɛtɔrɔ bi wɔn nwurawura schools mu nhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ nkwadaa no ɛ ɛ adwene mu, nkwadaa no deɛ ɛha wɔn wɔ school mu. Awofoɔ nso nsɔle, ɔba firi school ba, nyamere ma na ne ne ntena ase. Wate aseɛ? Na wante ne sɛ mpanimfoɔ sei no, maame, wonim sɛ sometimes ebi mu ne ɔmo yere no mu agyae beebi a wɔduru yi, ne yere nso anyini nti wɔntumi ne ne yere nni ahyia bio. So wate aseɛ? Nti wɔn sɛ ɔyɛ ɔyɛ no, wɔn pɛ mmɔfra no paa. Sometimes wobusa mpanimfoɔ no sɛ wɔn sɛ mmɔfra sei no etumi ma wogya wɔn nan, na minim sɛ mmɔfra no yɛ afaduro deɛ a, I don't know. Ɔbaa pa, mente aseɛ o. Sɛ wate aseɛ, papa panin 60 something years, wo nanaa, hwɛ hwɛ de wɔ papa yi gyina hɔ ɛkasa. Papa ɔnim nyansa, ɛnyɛ sɛ medi n'atam o, na mmom sɛdeɛ wɔtoɔ ne circumstances ne nneɛma no a ɛrekɔ so no ne sɛdeɛ papa no tena hɔ a ɔka sɛ ɛnyɛ nyansasɛm bia ɛnka no. Papa no n'adwen wɔ fam. N'adwen wɔ fam. Meda mo ase. Na Bishop. Ɔbaa pa. Girl yi ɔse sɛ ɔwɔ 16 o sɛ ɔwɔ ahe na papa yi 65 wohwɛ akwadaa yi a ɔdi ne nana akyi a wohwɛ a ɛnyɛ nkwadaa abɔnesɛm anaa sɛ ɔpɛ papa no. Wei ɔpɛ bɛn? Nkwadaa abɔnesɛm ɛna meka sɛ ɛnɛ nkwadaa no mennim baabi a wɔkɔfa wɔn atenka firi. Mmɔfra no ho yɛ wɔn dɛ too much. Akwadaa keteketekete 16 years. Ka papa wei frɛ wo ka asɛm bi kyerɛ no nka pe mama wokɔ maame hɔ anaa wo papa hɔ akɔbɔ no amane sei na headmaster yɛ dɛn ɛka na wo maame nso ahwɛ kwan a ɔbɛfa so ne na ayɛ dɛn ɛne nipa no afa so nanso wɔnka o ɔbɛtena hɔ aboa ne nan mu agye ne nana nneɛma agu ne mu ɛnɛ nkwadaa nsuro adeɛ o ɛnɛ nkwadaa mfɛle adeɛ o maame ano adeɛ o ɛnɛ nkwadaa yɛ nkwadaa bɔne dodo but woyɛ abaayewa wohwɛ me ɛ mama nneɛma sie no o wo w'abrabɔ na wosɛn no papa yɛ wɔduri wɔn deɛ ɔretwɛn yɛ wɔwuo wo na afei na wɔbɛbɔ bra kɔ sukuu yɛ adwuma apɛ bɛrima awale nti wotra nsɛm oluman bi asɛe wo life wotra nsɛm oluman bi asɛe wo life Enti mmaeɛ no yɛnhwɛ yie. Yɛnhwɛ yɛn ho yie na ahodɛ mfa yɛn nkɔ baabiara. Meda se one bishop. Na wo nso a wohwɛ me w'adwenkyerɛ ne sɛn? Nea papa yi yɛɛyɛ ɛyɛ ne kwan so? Nea girl wei yɛɛyɛ ɛyɛ ne kwan so? Fa w'adwenkyerɛ to comment section no so. Na kae hu sɛ ɛyɛ ɔdɔ anaasɛ ɛyɛ gyimie na wohwɛ wɔ Kainet TV so. Me din ara ne Nafia Ibrahim. Yɛda mo ase.